Ti say aban mu mpanyimfo so mbeye yi na o munye na ye nhwe na nyam bia na nkana ho no aban bibia wu wo fere obi ofon so so mna nya yi na lo report na ko no wu aban ni bibia wu ana ewu ni atofo wo nti kwa be na be fa so a wo be ya mamre na sa na wa ye yi Yembu bia kwa baba Nyansapo ye kase Nyansapo a no wagye so se ye sane no badwembem ene mum yentum rikapa cause ene asem no emu edu na yenkoma na na akwa aba na yene na nani nkomo nana minia meni mahwefo emo akwa aba meje so minia nana ene de America so ene har so ena mebebusa wo ensem kakra nenso wo hofeso edie e ma se metwentweme na se kakra nana obi kana se no se enhwe me ho ne mu maten okay ebia de wo dwene nkra nya sa na tie de asem kon na ade nam a me ho fama wuntimi nka asem kro nana masem no fa ewu ene ayi ho na menim se ewu ne ayi de fufuo de ka yemfa nka minia me dase me akwanya wo de ama me me ye konfo enti fufuo de empa me ho da biara da se ohene wu ana ohene frim na ye kwakata nkonwa so a ene abosom so a de fufuo na kata so nti ye ahofama de ye hyede ni ahofama ye gina nke ye kompa anka fufuo ye yare ho at the moment ye fufuo be kata bosom so na re ho aba oh okay nti se enne no waba na me fufuo de a ene wasem no kopa nana se wa kire wa hu so yi mo wi a ma menkan krata bi a aba abonten a efa Omane Boamah ewu ne ho ene nsem a efa new Juaben tradition ni Ashanti ho asem nana ti. This circumstance appeared to be a traditional Ghanaian cultural issue, specifically involving the Ashantis and the new Juaben tradition. The situation involves around the funeral arrangement for Dr. Nana Kofi Omane Boamah, a prominent politician figure, and his aunt, Madame Grace Omane. There is a perceived slight by some family members and traditional leaders regarding the government handling of the funeral arrangement, particularly the rescheduling of Dr. Omane Boamah's funeral in Accra without adequate consultation with the traditional authorities in New Juaben. Some key concerns are disrespect to traditional authorities. The New Juaben Mahine and the Efi had previously honored Dr. Omane Boamah, and their exclusion from the funeral planning as seen as disrespect. Indeed, the Omane that celebrated Dr. Kwaku Boateng III himself attended the burial ceremony in Accra to bid him farewell because of how he is valued to the people of the New Juaben traditional area, in particular in the country as a whole. Number 2, cultural protocols. The rescheduling of the funeral within a short interval, 5 days, is considered inappropriate and potentially disrespectful to the deceased and their families. Number 3, family dynamic. There is a sense of neglect towards Dr. Omane Boamah's paternal family and traditional leaders who feel they should be more involved in the funeral arrangement. To resolve this, it might be helpful for the parties involved to engage in open dialogue and consultations to ensure that cultural protocols are respected and family dynamics are considered, much as the paternal family of the late Dr. Kofi Omane Boamah appreciates the efforts of the funeral by the government to honor him. They are not happy about the way the government had sidelined the paternal family of the late Dr. Kofi Omane Boamah. Nana, dear Ebusiano, Ede Abeni. This is what ba. Nana, say ye chirema, Ebusiano pese chere and say, Omane Boamah yino. Ene omuma mea ye friend no mama Grace Omane. Ye no abeshiem. Na within 5 days intervals, abani pese okoye Omane Boamah ye wa Accra. Omo chere se Oman
no to sana mondia na kyerɛ sɛ oman fa buo ama the traditional authorities of New Juaben oman fa buo ama wo mo de to so mienu ni sɛ amamre kwanso no de sɛ omu ye no omanye de to so miensa ni sɛ omane Boamah papa ɛfa no kyerɛ sɛ aban ni no mu ni ye omayi omasinkyɛn ɛna omu a hyase ɛyɛ no sɛdeɛ omu pɛsɛ omu ye no nana kakabe na bɛka afa ho ɛwa kana mamre mu no wait me koso saa minia edase akana mamre mu baabi a nipa ni free no ɛhɔ na sɛ owu a yɛyɛ na yie okay ɛna akan koraa no sɛ yɛkɔ akan mu a akan funu yɛnsie no baabi saa akan ni ko wu baabi a sɛ nya ho kyerɛ ne bɛba anaasɛ ho hiahia bi fa sikasɛm a baabi owu ne baabi ne kurom no so yɛde ne ba okay na yɛsie no esi sie nipa no ne kurom no so yɛsie no na baabi a mente ase ne sɛ eba ne sɛn na abusua koro na ɔmo de hye mienu ahwere wɔ mo abusua hye date a Omane Boamah de ne yɛn hye date a krata afiri aban mu aba sɛ yɛyɛ yi ɔmo so sɛ nipa nwɔtwe na efiri mu na nampacho ai ɛna aban na yɛ bibi ti sɛ friend sɛ state burial ama wo mu wasi awie nti yɛyie no magya ma abusua ni bi sɛ abusuafo bi ankonkɔ yɛ ɔmo yie nti eba ne sɛ na Omane de no nko ade yɛyɛ ne nkran nti bibi ase amamre mu nya sanete okay abusua sɛ aban ni mpo pɛsɛ ɔbo abusua no mo yɛ yie na aban no betimi ato ne nsa afrɛ abusua no okay na ɔne abusua no ne ɔyere ano wɔ hɔ ebi asa atam oni yere kora na ne mma ne abusua betimi ne aban na hyia asa aban no na pɛsɛ fa ho ka akoyɛ sɛ yatena se o saa ne te de a yenye ne nkran ana yenye no ne kurom abusua wɔ sɛ abusua te ase sɛ abusua te ase a aban no ana sɛ obi antimi fa ne pɛ sɛ ne yire wo sɛ ya aban mu mpanyimfo obi antimi fa ne pɛ anya yie no wɔ nkran amamre mu no enkyerɛ sa okay ɛwɔ sɛ mo ne abusua hyia na abusua ma mo taamo a ɔmfi sɛ ɔmo yɛ woke a ɔmetimi ne mo yɛ yie okay hwɛ sɛ obi bi kɔ aburokyire kura na okowu a sɛ usie ne kurom hɔ na wo yɛ yie a wontimi nka sɛ wawie o okay opa ma abusuafo ni nyina ntwa tekiti mla aburokyire o mesie funu no obɛba ne kurom abɛyɛ yie ɛne na kyerɛ sɛ de hye na wu okay na no kura ne sɛ usie funu no wɔ hɔ a yɛtwa ne pa ne mɔwerɛ twitwa ne mɔwerɛ ne tirinwi ɛde hyɛ Manchester adaka mu anaasɛ yɛ kyekyere yɛ ba yɛ kɔtɔ adaka ɛde gum kɔsie ma abusua hunu sɛ yɛsie nipa no amamre kwan so nti deɛ ɛkɔ so yi deɛ ɛnyam bia bibi wɔ mu ana okay ɛba ne sɛ nipa nwɔtwe awu na ba akɔpɛ deɛ sie ɛbɛyɛ yie ne wɔ nkran abra ɔmfiri nkran ana nkran ho no ofiri da bi nya ho no ofiri Omane champon Omane Boamah ofiri hin ofiri Juaben this ofiri Juaben dia o se yɛ yie ne wɔ Juaben okay producer na say Juaben dia yakɔ hɔ emra atwam yakɔ hɔ producer ma video no yakɔ hɔ a emra ɔmode hye ne firi mu nyinaa ne santehene tubɔfoɔ ma abafoɔ kɔgyina hɔ yɛ yie bibia nti yie we yɛ sɛ hɔ no ofiri dia ɛyɛ santehene ayi yi adom hwedeɛ ahemfie na ahemfie yi ɛbrɛ de sie mfie apem ahankro aduonu ɛnan roni bɛka sɛ 1924 ɛna ahemfie yi yɛsiiɛ ɛhɔ ɛna yɛdeda nana ɛne n'ahema nti ɛkɔso ayɛ ka mo sabre yɛwɔ New Juaben ɛyɛ dasebrɛ professor Emeritus Uti Wate ɔne nana yɛadani ɔmote asɛ na wɔyɛ New Juaben mahema na wɔyɛ New Juaben mahene yɛbɛbɔ awura hɔ na ɛkɔ akɔhwɛ deɛ ɛkɔ so Ari ahwefo yenya ewremo wie Nyansapo kasamfoni so enne nyasem kitwa ne kuruwa ne aniwa ewo apue mantem hanu New Juaben meche Eastern region dasebre otibuaten anu oyo manhene ene nana yadani anu oyo manhema won mato nanom wonsie do no mofro montoma wotintin mu no enne nam so ne de ani timi adwetwuru ama opemso de nesi okorie ene obrawe ngoma so asantemera Dr. Raise the Poetry wodi na ni onyam aba ebeteche enne na ni adwetwura to nsem a wo ani brebu yie pa sansane this year ena eda fom yi probia refi ampasachi kotokohene no enne wono so ba be piem hanuma wo behwe sane be ya akwankwaja ne ewufusum kama ye be na anuanom bani manhene no manhene deja wono ebranu nie
sɛ krɔbea asante kɔtɔkɔhene asante mewura deɛ ɔte krawri ne brawri ɛhoma soɔ yɛwura wababa bɛka yɛn nsa a ɔkɔ akɔhwɛ n'adehyeɛ nom ani akyi okuntum pa katakyi no no fɛntɛmfrɛm ɔmene so no ɔwoso adɔtɔ barima ba ɔnsura krɔkra krɔbea asante kɔtɔkɔhene ɛna ɛkɔ asafo kukum kwaku nsafoa ɔgye ne nsafoa egu ne nsafoa so abosom akotrɛ nyankumagu nana a ɔde ne wadane adane ngye ne ho ntena ha deɛ sene sika akɔ edi nkunum a isua krɔbea asante kɔtɔkɔhene na ɔne ne die sunsuasunsu ɔde hwɛ panka sɛ so ɔno obetumi ayɛ kɛseɛ na asan so ama ayɛ ketewa ɔno ɔbɛmu ayɛ bohoo na ɔba ha atwɛntwɛn kɔyɛ twɛn no kɔsa no no sasra kusirada ɔtɛntɛmfo yɛte ne ka ne yɛtete ntɛfuro propusu prɛmprɛ bubɔ konko mu krɔbea asante kɔtɔkɔhene asante mewura deɛ ɔte krawri brawri ɛnwoma soɔ asante mewura mprempren waba bɛka yɛn nsa a wɔkɔ akɔhwɛ n'adehyeɛ ani akyi brɛbrɛ asante mewura brɛbrɛ kuntu pa brɛbrɛ du fɛtɛ brɛbrɛ fɛtɛ frɛfrɛ ampra de katade brɛbrɛ obi nyansa bi a nkobi bi abusia sɛ wohwɛ ɛberɛ a yɛdwe yɛ a ato ani berɛ so mpanyinfoɔ adehyɛ tia dankrayɛ mu yɛtwa agya ho ani same ɔpemsoɔ anya aguru hɔ awie a akato no bo na wɔwuram ama dasebere ɔti boaten ɛnkane ne Juaben man hene na wakɔ akɔhwɛ n'ani akyi na wayɛ amammerɛ ne amanne a ɛsɛ ɛfata ɛwɔ hɔ no sɛ ɔhwɛ a ɛsuma duru yɛn adeɛ asa yɛn ɛno nti asɔtɛne a sɛ mo a munim tɛne no ɛne deɛ ɛkɔso yi kane no saa pɛpɛɛpɛ ɔhempɔporɔ anaasɛ asantehene tu kwan wɔkɔ baabi a kane ani wɔ ntie no yɛsɔtɛne ɛno ɛyɛ abɛ ne mmɛn no yɛwɔwerɛ berɛ ne firi hɔ nom a yɛaka wɔ mu no ɛwo a ɛno ne yɛka bɔ mu yɛsɔ a yɛsɛ yɛasɔtɛne te saa mmerɛ yi na asɛbere ɔti boaten a ɛnka nana kwaku boaten a na ɔtɔ so mmienu na ɔyɛ ne nua pɛpɛɛpɛ ɔno dane too yɛ a ɔnya kwan ɛma afei apoma hankono aduokunu mmienu mu ɔno nso bɛfa ne Juaben man hene akonnwa kɛseɛ no ɛne wɔfra ne ntoma wɔ tenten mu ɔno ɛna ɔpemsoɔ Dr. Raise the Poverty wɔyɛ amammerɛ ɛne amanne ɛsɛ fata na afei wakɔhwɛ ne de kyie yi akyi a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa aka kuma bi na wɔwura mu hɔ no mu na wɔwura mu a yɛn nyinaa yɛtwɛn yie yɛwɔ atwɛn yɛ mu deɛ na yɛtoa so de ama mo ɔpamini ɛdi kaka sɛ ɛnwoma sua mu no wabɛn yie paa a ɛnkyɛ yɛ koraa no afei mpem mmienu ɛne dunkum 2019 wɔtwerɛ nwoma bi na ɛnwoma no ɔpa ho ntoma ɛwɔ hɔ nom a 3-volume book a na ne nyinaa yɛ development in unity in Africa saa ɛna na nwoma no atensentire da so no ɛteɛ pɛpɛɛpɛ a ɔpa ho ntoma na ɛnyɛ asɛm ketewa a ɛkyerɛ sɛ ɔti boaten sɛdeɛ bɔtɔ na dwene mu nso dɔ ɛwɔ nwoma mu ɛna afei amammerɛ ɛne amanneɛm ɔtumfoɔ ɔsɛ tutuni no owura mu anisa na amammerɛ kwan so no abusua especially obi a ɔwɔ aban mu ana ɔyɛ aban adwuma no ɛyɛ aban no ne wɔ ho kwan sɛ wɔyɛ ne bibia ntotoɛ sɛ atɔre nkyɛn bi to sei anaa ɛbasi a ɛyɛ abusua ne sɛ ɔsi gyinaeɛ ɛno apɛ date na ɔde to aban anim na aban bɛboa ɛni ameda ase sɛ obi bi wɔ aban mu na sɛ ofiri mu
mpofiri mu we kan say atofu wo say ya aban no timigi amu no esie eye bibia owia na ode ayi na mabusuafo na abusua bi betima ka se katachi ma da horoma se ni ma nkoye nti epese mo boa ne ye ayi no a eno kura na abusua ne aban no be hia aban mo mpanyimfo be hia na omatena se na omakoye ayi no wo mu kurom ana se mo nyina age atum so be ayi no won kran na emo aban ni mo mu ntimi nhye date mfa mre abusua se ye pese ye ayi ni sei eno de eni akan ya mamre iti amra kura na ohene no bu ni sen ta fe na be fere krom ho hene se omra nkran me ye na letter no krom de bae ne enye buo ko ne bae no enye buo se obefere wo hene se ye ye ni ntibra nkran enye buo hwe ya ma amanyosem any school sem ye se ya mamre wo hene eye wo hene oti sei kura wo hene oya akola na dindi hene a wo hene wonni hu kwan se dihia wu na abusua so mbeye na wo aban mu se wo gifunu na ye na wo wi a woni abusua be ya akonta sei woni abusua be ye nhyehyeye sei sei na abeka kire abusua emfa so ba aban na mo ye mo befa ana e ka ba mo befa na anyam bia na nkana ho no aban bibia wu aban ni bibia wu ana enti yan hwe se yewura mahama otisu hihie anyam bia se ofiri mu ne asem ka enko akiri ofiri mu ne aban mu mpanyifo ntimi nhye date emfa nya yie ndi so mo ne abusua kohia na abusua nya kura na oni abusua ne bekwa kohia mbekwa bale bamboy akoye nhyehyeye amantiase aye adwuma ansa na mo be yie ne nkran amaye untimi nka se wo ye president nti wo ye na de wo pe abela abusua nya abusua na wo no etete ne ma na be ye president untimi nya bibi mfre abusua mu hwe mefa akwanya we so na ma ka kire Ghana fo ema no a ebi mu a mo kunu wu a na empena bi o mo benya twetwe ne baabi nti o mo ne nkrofo be ko keka bom ko ye yie chencherenchen no wukunu otiase na ye wukunu owu a nya wukunu ye abusua sem abusua oba wuntimi ntena se nhye wo date ade be ye wukunu yie uni right awo time a nipa na wu so tie aka ne kasa bi ese abusua dofunu satam na wawade be man de he opa woni be man muni adododie bi e wo wiase bi abusua mfa ho ba onya wu a fa ya de bre oye den odi abusua de beba abusua de anya wo de a oba no wan hwe ye na akogina ba bi se me na me kunu me na ware wa ban mti me ye yi a de abusua ne kwan abusua ne do be fa so no wan hwe ye a wiase kura be funu Omane Boamah'S owo ma ene owo abusua ene owo ne yere mesre ne yere se oni abusua ni nyina nka mom sa date we on de aba no omo ntwensan na omo ni abusua ni mehia because abusua mu no ayi ba na panyini tofom na akola so tofom a se akola akora di kan tofom na panyini beto so wachira ye di kan sie panyini ni ye panyini na yie ye wia asane ya sie akola na se ye akola no so yie na di asomdua ye dai aba ena sa Omane Boamah'S ewuo na wawu no eya atofuwo yeah enti amamre wo ho a wo sa abusua ne ye tamo mu si amu no mpo no se nya aban mu nsem a na amamre wo ho a wo so mo ye ema amu no so ti ase enu nti na omo pese omo ye oba panyin na wa firi mu ne maame na yie ni wie ansa na omo ya amamre wo ho because ayie na omo be ye no oba panyin die no ena ohene ni betimi akwa ayie na se Omane Boamah'S de no ohene ni ntimi nkwa ayie na se because eya tofuwo nto betu bofo ama na kwa kogina na chi ba omba ya amamre wo kura wo firi mu ansa na oma ya ayie no na wo tenkran se wo ya ayie no wo ho wo bede no ya amamre no ewuo ni ya tofuwo nti kwa be na be fa so a wo ba ya amamre na sa na wo ya ayie no ti e be sra aban no amamre de amamre se mo wa aban mu na amamre ene wo entena ye ne ye wo fom ha ne de ye mfa ya amamre sem eni agoro o man hwe ye no mso mba ye we won kran samanto e be bamu no
anya asem papa oso amamre wo ho amamre wo ho obeka se omo a mokofa body no mpo a yendwira wo mo ho mo face problem okrom ho okay body na sa Africa Ghana to South Africa amamre bia nko so ye se ba be ye ya amamre so amoso be ye ni won kran ade Omane Boamah'S manfo bi hyede no mukun na mo pese chinchina mo koye yire won kran bla busunya nya we ne nkran horo bi na wo Omane Boamah'S ne yire na wo no aban bi so wa wo Omane Boamah'S na ye besere wo mo hwe asem si fie na ye yie na se busunya se ye mpene so a hwe yie o wan hwe yie obetu koti asan wo yam minim nipa ne nsa hye ko na se na emum omonto omobo ase obuo kwan so abusuya no omubu president enokre enti aban mu mpanyimfo to omonsa fra abusuya ne se ye pese mo bankran ne ani mudi nkomo a menye so se abusuya ne bedan na chia ma wo mo enokre abusuya ne beboa wo mo ho no ma peda no makọ na emum date a wo de be ma abusuya no abusuya ne mum ne be kire wo se date wo de emwa yan na emum yenye ne date sei abusuya aye da ho ye wie bia na wohwe ye se koye na abusuya no ko bebu msan obi kwa aye na wohwe ade chen se be wayi ade ade du fripe na mu kuna jiska so ye besere aban mu ma ya ade omo boa na so ba bi omode fa ne de mesere enye ne kwan so no na mete wuza se nsunsuanso bi wo ho se aban no bu nani gu so na o ka se obe de obe ya no be ya aban ne ntimi mu nani ngu so nka se de obe ya no be ye okay se aban ni bu nani gu so se de obeya no beya ensamantoa wo ho a wo ne be di asem no mpanyimfo o madi ka wu o Omane Boamah'S ewu mu na abusuafo no ebe frɛ no ne na kodi asem no wasama do me ka soro ka asase sa untimi mfa obi funu enye ne chenchere se de wo pe wo se abusua nye no entuma wo kɔ no ko ni ba bi a wo kɔtena ho okay je se abusua ye ayie ewie na ye wie ya gunsa enunti na se ye do funu to amanamu a adaka mu a ye gunsa e friends amanfo se mo ba ba mo na e ba mo nu e ba ntimu hia ne kwan ma ne ba bi ntena okay yen akanfo ye nim heaven ne mum ye nim asamado okay enti woti hasisi ye abusua wo firi mu wu asa abusua nim na abekọ e wa asamado ho okay wo ye bretu ni a wu abretu abusua na abekọ okay wo ye asona ni a wu asona abusua wa asamado ho na abekọ okay obia wo ba bi a wote abusua bia wo ba bi oda no enti sa heaven na omode abefolo yen ya bibifo no ana ye akanfo no heaven nya yadwuma asamado ye de ha ne ye frɛ na asamado okay enti asamado ho no hwɛ enne kura na bibia ye bibio first kuro no eda hɔ a ye wa asonafo asiye oh okay ye oblitufo asiye okay ye wa adehyefo asiye okay ansan ya wo mo ahoho mo besena yen no mo tena kuro ye wo mo so asiye ade na ukotafo asiye ye wo mkramofo asiye wo ho ampa ne wo wiasefo asiye ye ne wo asorefo asiye ye okay sene nka enipa 8 ne wuye ade na enipa 8 ni na ye nyoma yiye won kran na ba akode chenchen ya ma ye date enye Omane Boamah'S na nka president na ekwa Omane Boamah'S kwose no ipa chwan ena yiye na busua ne be na aban ne so be sa ye call afri aban ma ba no bibi nko ye o madwenem se ene se na ekọ no de a abusua ne be ka so mbe gi omode hia afri aban ne ho oh okay because so suma ne se wonko wu na ye na yie efa se sa na be se sa na ekọ de a oh okay because wo na wasoma ye de hie wo kwan na wo kọ ena wa frɛ me de hie ne se onko enkoye wo kwan na wo se wo kọ no ma wo okay owuye a wo sa ne abusua wo soma no kora wo ma abusua ma ne o okay owuye ya wo se agifu ayie na ye abusua nka ho da bibi nko ye o madwenem amamere mu no bibi nko ye o madwenem okay ye be sra aban no onye mfa no ho nkoto asan mu okay na osombo ma ye bia na nya aban na ankasa mom eye wura mahama na eye saade ewe bia nipa bi hye kire no mo ya aban ne mfa ne nansi fam wura mahama mfa ne nansi fam because yenyina nim Ghana ha say na de kwan we ni say wuo we na ye ni wuo because mahama ko bi anko bewu any place na man na take yama no
It is obeshe na nimonyam kura wo de waya ma ho a woni abusua ntena se nhia oni abusua ntena ntena se nhia na date e bebo abusua na abusua mfa ma no enye ono mom na de ni date be ma abusua enya aban na de ni date be ma abusua se wo pe o mi mpe o me ye yie ni won kran na o ma na ofiri nkran nti o mom wuye ni nyina no ene ese nka ba ko so exercise edu nkatia ene ese nka ase edu nkatia so di funu be ko se kwa akwa yes ase edu nkatia ofiri se kwa ana mo fa yie ni nko se kwa ana ase mahama na ye yie na adon fa nko bole bamboy emfa nko nko ye ye be sere ye wo aban mu mra okay ene ye wo akan ya mamre ene ya manne nipa wu a ya mamre ne amanne asem enye mra asem emre wo mu ne se wo se ye man state burial aseden ye ndie mra mu abusua age atum se meti wo sisi ye me ye konfo me wu a mabusua ni me su control eye mabosom ene makonfo ene behwe ne yesie mo mebosom dan achi yesie bibia wie ye jama yiye ma abusua da abusua pe so mo ye o ma yiye ye o mo anka se o ma asem okay ba konfo bi ro betima hye date ye mfa nya ma yiye nti adan na obi ye adwuma wa aban na se bi wa firim na aban ni mu se o mu na ehye date dia ye yiye no fitinya no ba aban nti se o ba aban na abusua fo so ma ne ma aban mu ababu nana obi akosoja a pass out na busunya be fa no kwa blochire se Omane nyone Ghana army ubenden police fo bebreje adwuma na to ho e kwa blochire nurse fo bebreje ato ho e kwa blochire e de na ebe Omane mu ti se mo pese mo condemn ya mamre nyina ya man yeso mo se age afiri ensem tabi ebia na nya aban mu na ebi so na yewura mahama onim ho hwe okay because we di yemfum so kese kra atofu wu amamere wo ho okay obi wu atofu wu a amamere wo ho no so to no kon wu ya na nkeye wow e ba ne say na we tumi si wo man mu minu ya bia na nya no kre nana abusua no nso nye den se ya course afri aban mu aba no abusua no anamonto be ne se abusua forget call na aba no okay na omunye odihye na yie omu wi a omu nhye date na omumfanya Omane ayie wo mu krom sa aban ne so wa ye ayie ne won kran a omu wi omumfra aban ne wo manhia oh sa aban so betima ye obi ayie abra busuani nka ho a omu wi omfra abusuani mfra no omu manhia no ma kire o de kronti omu ye omu ayie abusuani ni mu ho hwe wo fra obi wo fon so so mra me anya ayie na lo report na ko no awu na o security kro wati ofie owu abetima fra busuafo aka cheche mo de hye na wu mafuma de nkwa na o so tubofo obuo wo mu a oso mu tubofo bo wahene ne ho se bia se ni adwene na moso ma adwene se matana se ma hye maka mo ho abom na un pese oni obi be hia dia era ko frɛ ne fon so me tiwe na me papa awu na me ma hye mo se papa ne makututu fo ma sie me papa ya yie na le papa me na mo wo no na un ko akra ntimi sie wo ba e wo se oba na ne wo ye no wono so abusua ne bema no so abusua ne maka abom wasie ba na den na aban nya ebia na mfira bam ebia obi na akweteta ba bi no pese osa abusua na koma keke okay enti abusua ne forget call na aba no mo ntehwe na odo mo nsie ode hye na wo fie no enwie na mo nhye date o mo de be ya yie ni na se sa date na call na ba ni date ni ba na se yie ni koso won kran ya na ho na mo wi o mo de asem na be manhia na hwe nipa o trase abusua panyi ko o trase agye nsa abode na wa kire e won kran ho se na wa kire abusua kura abusua panyi ko na de hye awu anto asi nkonwa won kran wo ya yie no se na wa kire adan die na ba so e ba so o man ya atimu enema bi nkoye wo na mesre ahemfo enkola bebre mpe amamre sua okay ohini bia wo hwe video we bia da opeto odi asem wo de fie bia no ommoda wuro se sa adan ye krom ho ye nkoba bia bra betie amamre okay first ene se branda ye nkwa afuom no sa branda na se memfa nkwa afuom no sa adan no ohini bedi asem o edwoada men nkwa afuom ohini bedi asem dwoada efiada men nkwa ha ohini bedi asem fia kwasiada no ye se kwaside wo nkoba bia wo bebesom wa hemfie se wo ye de hye se onya de hye oti kuro no obi nko ade a na ohene nhya ase nkire amamre na asem ni si ankoye dendenden asem wo ye kan we nana minia medase nana bakro Omane Boama ye bakro ye kase bakro a ho nkyere mu kakra ye sen minia medase
bakoro ho nkyeremu ebi na esi okay se omani Boama wa anuafo a ka we bedasi oh penyifo so bakoro sa adoe nam se wo ye ba akopani ntino bia nim se bibia ni akire otimi fa de yare ne okobo na nua be na ekosupport no na emmumu no penyifo se ewo bi na awie bi okay bakoro aya na o masetena edene omo nta anye chiba okay omo nta anche wo wiase ena bakoro fo so omo ta diye omo ta be soma busua ni nyina abo etino se bakoro free mu a ya na areho okay se bakoro free mu wo fie pa na se wo adwuma titiri bi ye na wona hwe abusua na nipa 8 timi fa ho nipa nwotwe timi fa ho to okura nso nsia etimi fa ho because at the moment on betin we dem shine team we dem shine team we shine team do se woni da so asan wa abusua nim enti se ya aban mu mpanyimfo se omo esie Omane Boama won kan omo ye na yi won kan anyam bi ombaba wura abusua nim abefa obi di na akosi na nan wa aban mu ana akodi na de se wo ye do no ye penasem ye score ye wuo no waje ama yen enti we die ni nua bi a wote ho no ni post na odi na ban mu no ye de ama no asi ana David ne ba ne se na akoye ye won kan na amamre ne amane kwan so no ye wo bibia ye yema bakrofo bakrofo no ye wo bibia ye ma omo because so onya ba mbom omo papa na omutimi nya nyini che okay bakrofo aso odin o enkoha osibi free ha na ebe se Omane Boama enye bakora nke wuwe nkuwo muda oh because se ebia wo akiriba ana onu sutu panyini wo ho a obefre no bra sei na asi o omampanyi tu kwan wantimi anko oseme nkoma no bla twen na menhwe akiri ma ho ofa da bi bla e danger okay menko eye sohwe menko eye san menko ya hihye bibia ma menko obejai ni mo no nko ne ho na ekwadwene ni ma me kura ya aberewa didi adwene no ne ma me badwen oh se president ko ba bi no wanya anko dia enti se president nya ko dia enka mentimi nko yemusa se Omane Boama no ye vice president yana David na se vice president ba ko ba bi no wantimi anko anya ne vice ne ko enti sa ata na vice way o ye minister of defense kra enti sa ata na vice way ye wura Mahama ba ye vice na Atamles ye president ni bibia president Mahama friends Atamles bibia so kokoye wantimi anko bia ye wura Mahama ne kokoye enti ye ba ne sen na se ye wura Mahama ye ko ba bi na wantimi anko a vice no ho ye dey Ashefo amoshe ye wo Nyansapo TV so amamre munchiremu ena yede mamu subscribe like na share nana mebusa say body obi free mu a nipadua na efunu no eye oyere dia oba dia Omane dia ana amamre kwanso no ehwa dia minia medase se obi free mu asase we so a at the moment ye beka se nipa na free mu no e abusua dia oba ni tumi oyiri ni tumi ohene ni tumi enamfo ni tumi abusua ne wo so tumi Omane no kra ni hu tumi bibia je se abusua hyehye na obedi so abusua hyehye na obedi so ade ntira nana amamre kwanza amamre kwanso no ewiase ayete no akan unim se tetene na ofase ene di ade na obani ade ene nyina no edaso ho ohene bi tena ase na oware edu na one ne mado ne yerem do wantimi na ngokura na nyansia okay na wo mapa na yale kese ekobɔ no na okodu nsini bi ho se mi yale ti bua me dunsini ni hwɛ mu ana ɔse da bi umre nson na emum nananom pɛ so mu twa nkwa na so na emum so obenya oba bi di asesa de a obetimi atwa na emum wo na awɔtwe pɛ ene di wanim na ɔse mate me wo mma yi die me ho nkyere me ma bebre ko na yerem ho ka kyerɛ wo mo se na atumi o we so hwɛ me na me mfa me ba e ma wona fa kwose san ho ene obewu o
we so be wu ne ma no ya ma ne ba kokora e ma du no na se nanom yensa so ate amana kanan to dwene ne ho na dwendwen asi ne makora amwa no nti hwan biem se wu na so wu ni nua ba so maye yensa pe ni nua ba no so odi ne ba ko pe na wasi me hu bla che me nkora me ko hwe me bla okoya ne bra na osuo me na nya eseja wasi bra adan ne fifire tu awi akete se adan wasi bi nua ba se na atomi o mi wu yesi metimi anya nkwa je se me de me mani bi asesa me hia obi obesesa me e mai se mo mpene ma me fo mo mba enkono mo wo ye mo bre se abla we na wusu ajaja nya wo fase fo me ensa na wo mes kuma ba ko amount ko ba bi a wo pese ko no ko kire me kwan ne ko mo se obeye no se meye fa no ko pe kwadu no de suma ne wo fase ba ko na wo fase ba ko no se je kan ho wo na ko ha wo fa ekọ kure ye to ayesu kan ho na fa kokoma no de koy to de koy ya no mo chi no mde ne ya mamle okay e no hene ne to no hene ne bae kese abusuafo ne de na yere mo de omunim se papa no nanso na so awie a obefirim na papa e betra ase na ma ne ben na se time na do sini ne hye na so nti ade na won kire amamere de wo ye de agya omba na se wo ye wahini abusuafo ba be ha ya adwene no frɛ nasin ne wo ne nua ba no ne wo fasefo mienu na o maka no na odo mu gina ho na o se me ifiti na ekɔ se mi wu a ne wo fasefo ene se di made me tiasi me hwɛ me wo fase ama o madwene mu abie na mi wu a motime di made eno na be ma ye benya o fase akonwa okay tete no ne bapa ho no hwɛ ne wo fase ampa cause duru dia den ne manye den amwa na ne wo fasefo ne boa no enti se oba santemam ha mama akonwa enoso emma akonwa noso o fase akonwa ne doso enti ya sante no ya mamre no ene ya mane no ene ya mra no ye nyaaya de 1935 ansa na Ghana nyina nya wo de 1957 enti nya mra na mo de be ma ya akanfo si ye ni so ye wo ye de dada ti aden na Omane Boama eya akanni na wawuo na wo se wo nya yie ni woni krom wo kwa yie ni won kran ebra busua nya awe Ebenezer entimi nsima ni nyi ti se aban mu mpanyimfo so mbe yie ni o monye na yenhwe so so mbe yie na o monye na yenhwe se amambre no so o be ye because of atofuwo no busua panyini nyina ho a wontimi nya okay di hwan ni Omane Boama busua panyini ewura mahama dabi ana de ofere ye no dabi nti ubeda no waye obeda no waye wontimi nya tinsa be mpo na begu afren samanfo no enton be no oba unim empanyimfo no mo fie no mawu no hwan na unim na okoya yi ni won kran ntimi nti ubeda no waye na chese ene yade sua no wama emu ada ho pefi ensem bebre koso wo ewu achi nsem no ya na na denti na abasa se enibere ene ajapade ene nipa pere we nyina eno na amasa nsem enibere ena abusua ni bi so ka ho se wo hwe obi ene na yere ne mabra o mabre abusua amwa na obi afirim na abusua gi ajapade nyina abo mo boa ma hwe ya saa na ebeba nenso no amamre mu de enye saa na tie nti ye besere o mo abusua na obi wu a na ya gi na ajapade aboso no se abusua ton mo ho e de hwe no de a abusua wo bi ka okay na mo se abusua amwa no ono ankasa na bia waboa ne ho on se tete no na wo fa etimi kwaji asase no de ma na wo fa ase na waye kokoo nti se oye kokoo no na se wo fa ne wu a abusua ne wo hye wo because of abusua na asase na wo ye kokoo no wo so ampa na mia makwa kwaji me yamia nche na maye na aba na medemede ama me ma abusua bia ni wo betima ka kire me se obaje ampa na emom se nipa ne wu a eya abusua no edia na mo abusua ne betima frɛ ne ma ne yere se ukunu ti ase monkwa na mudi musika wu nti nna ye de abusua betima begina wa chi se abusua
na mmom yɛn nyɛ sika bi yɛde ba bɛyɛ yɛ de pesika bɛyɛ wo kunu ayi okay ɔbaa ne betimi akɔpɛ sika no de bɛyɛ ne kunu ayi okay because of obi a asetena na ne kunu ne te obetimi abɛyɛ ba sɛ abusua ne ka sɛ ɔmo abɛyɛ ɔmo ayi a ɔyere gyama ɔmo na ɔmo nyɛ ɔmo ayi ɔmo wie na ɔmo sɛ ka ba de bɛte ama ɔfa ɛka ama tena ba bi agyapadeɛ na ɔmo so ɔmo ɛbɛpere no bi ani kunu ayɛ na wela wie wa mabusua ni bibia obi antimi fa nkɔ ba bia na menim de nti ayɛ na abusua ni bi wɔ hɔ a anase yiri ni bi wɔ hɔ a magye kyɛnkyɛn sɛ abufu sɛ mo sɛ deɛ yɛ o ti asɛ sɛ efunu ni nya wo dia ɛyɛ abusua de sɛ wo ne ukunu wa agyapadeɛ bi agyapadeɛ ne na ba bi ba the moment nipa na wu ni deɛ abusua de abusua wontimi nhya wo sɛ ukunu wayɛ wo ho adeɛ wɔ court nti wa obesie no wa bɛyɛ wa yie ensi wontimi nhye date woni abusua ne betena se ahye date wo ba no date ne mwo wa abusua so kasa ye nyina betimi apɛda bi ne de ahye ba bi e baboa ye nyina ne yaye na yie bi kura wo hɔ abon se yaye abom so obi asiri table okay mehu sai ha obekɔ na oba asiri table nko be ma abusua no so asi omu table nko enti wo ba no bɛyɛ waduane a de beso mo ahoho abusua no so bɛyɛ omaduane a mo de beso mo ahoho enti wo ba no chance no fa wie na se 1 cedi na dam a wo no obi ani asɛm 2 cedi na da wo so de ma wo no obi ani asɛm ebi wo so kro mo ka bom na ya na ye committee fo edom ba yiem ade e 1 cedi kura se 20 cedi committee fo no ayiem committee fo no mo ya akromfo papa akromfo na ya baka so mo nwuda timi hihye ya timi se ayie ya boka 200 million so abusuafo committee fo se ya boka 3 billion because when nya ntua beton papa na japade de atua because of yehu se ne kaa bi si wo yehu se ne fie bi si wo enti yenya akonta basa na yenye basa bodua na fa 40 days to so afei bon se de otwa ntoro ne kɔ afei na yehu ontimi madan ne ho ye betum akoton nansem wa na papa bi ba fie ha se sikasem bi ni ajapade bi nti wo bla ewu nto be pre japade na me busa mo se ajapade na mo pre no papa ne wuye no hwan na fa ho ka wasi o papa ne wuye na ye ni sika nti na papa ne wokoko ye de kosi plus ene ye sika de ye papa na yi nam se na ne maso o nyina so ne kwara nso nam se na mo de afo no kosi plus ne kwara be dadidi o mbe dadi o mbe da ko school wo de watifie aduru se ka betima papa bosia ye onua be ma yi wo de unya ne kokoko na ne mba be didi ho no de akɔgye bosia de akɔye yi e de akosi kam na sa dododie bi wo ho de a wo se nkwara ne fama na me magimi wow menye nana so wahwefo a ehwe wo Nyansapo so mi se da o mutie na o mu fa aba efiri wo nkyerɛkyerɛ a wo de mai wo Nyansapo kasamfoni so efutuo ben na de be ma abusua efutuo ben na de be ma mma efutuo ben na de be ma wo na wo hwew a se awuo ba fie a na ekyira sema ye mentwe menka ne metim makao e de na be ka kyerɛ wahwefo ni wo tief yo me nua me da ase ni akwanya ade ama me ewiase se oni obi te se waye wadamfo se oye oyere se waye wo papa ana waye onua be ma bi se wo fi se nipa na wawu no odo no e dia de abusua be ka bi adi so okay na ye se wo do nipa na so wo do nipa ne firi wakoma mu pa se asetena wo ne tene se wo oye okunu wo de menka kora ma woyere ne okunu se wo fi se ukunu awu na wo do ukunu a de abusua ne be ka bi ani di so okay ne mum se onti bibia se a yesie funu na wie no fansa ekonna ne so ko ka de won nti ase kire no ne hwe se unya muaya okay ti saa ne obi awu na me de injunction ato funu bi so na me yensie funu no na je sie yese no yensie funu na yensie no to do na wo tan no se me fini se me no madam fo ne wo na me no bokosu atafre na yanyinia ya nante firi yankola blo akosi yampanyin na se sika kakra be 20 million ho me gina mu se wa wia me sika ntimi de wakokot ye yanjeli wa na me do wa na me tan odo bi ani do ana me tan nti ade na yentwen na yenye yensie funu no na yenye yie na wonti bibia se a wadu na mo enokre ahwefo yedam masese enenso o se bre na oje bre na usua sa amamre ene amane me amedi dwumadi ho tia me no ye frɛ me ose kwame aha Nyansapo
na Nyansapo yesane no badwembem. Subscribe, share, like. Na mo bibia entie bi na yensua ya mamre ene ya mane ye yedamase. Nana ye beda wase bebre. Wonkyerɛkyerɛ de ya na mupi. Wonya ne baabia se Nyansapo ene timide amane ne amamre mu nkyerɛkyerɛmu sei eba. Nana mpese mebusa maasem baako ansa na wobegya me hɔ a wagya mo akɔ. Waka bakro. Nana mate bagina. Wobɛka bibi kakra e de twatoɔ ama me. Yo Bagina nso ye de ya. bedase. Ye ka bagina. Bagina ye se obi odi awumawuo. Okay. Owo a na ne ba firim. Owo a na ne ba firim. Nti wasemakodu nsini bi hɔ. Akwa kogina me ba. Okay. Se ogina na oba onko biem na chi no nkwala bebere timi ba na chi. Okay. Na baginafo no ya na omo ho ahomte. Ya na omo ho ahomte. Aya na omo akoye te se posomba. Okay. On se bagina no unya gina wi na wo akola na ye dware ni nuro bebre se ba ya onsa anko. Okay. Ti ama akora na ye kikikiki ne din ene nsem basa. Obu wo ho a o dware adura o ndware adura be ma akora na di yie. Okay. O dware akora na duro se adura ase obia ntimi nya ne hwe. So to obia ntimi nya ne duro na ankata to no bia asem ana ne kan so oti ase kora onti ase. Ampa. So nti emre asem no ye be kire kwan a ye fa so gina nipa. Okay. Obawu udi awumawu a ye wa haban a metima kire mo atwagum ennanim asie no nkobosom bia so nwoma obanwu biem da. Unya ni babia se Nyansapo. Adofo aha ene yedi mu besi yedamase. Adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya